Out from check is in come be and so. Otiminkana and a banada. Kita on Sabosumen on a da, Edinka or Fimpimino, a chi, a dunum no more. Midiani ugu a crufa. O frame a profile major so. Me papa say. O chair me a major to say, ya a diana. Meritia webi and a mede account for Bosomeno, Quana or Mofaso a 2 a breo. Na mede dia edinka no ekusi dia etoso nsia nene nso mede dia etoso nson ekusi dumienu ebrew na dia edinkan a eye dia etoso nson no me kire se ene dia edinkan ewo krata no so no eye bosome nson na ne di no eye kitawonsa kwan fa so nya edin kitawonsa no ne se ye dua wanua bi no Brebi aduse ye betu eno nti so wonsem yi anyasa o ma wonsa hawo a na wakwakọ wia obidie eno nti na wo behia so bekura wonsem denden na wankobokro no na yachew ayo bone dia etoso no ye bosome nwotwe a eye osana na ye kase osana eye bosome kwan fa so tu ni di no ne se esikasem na osana eye obi a ohwesika so eno nti saa bosumi mu na nobae na yedua no nyina aba eno nti ye beton ne yenya sika ade agu yekotokuom ena dia etoso eye ebo no nso eye bosumi nkono no na kwan fa so nya ne di no ne se yedu saa bre mu a bosuo eguyi enye nsuo ne moma ye bo su na babi mpo de bosuo no tumi egu pa e ma se ka ana nipa mpo eba aya na unhu no yie eno nti ena yeto ne din ebo na dia edi wono nso ye ahinimi na ahinimi no ye ba bewura bosome a etoso duba kono mu eno nti ye kase bibi ahini wa free how na wo mu no mu ebo no mu a oba bekọ bosome fufuru na sabre no mu no aya na bosuo no ni ho biem ana sabre no nso pe no ebeyi no ho adi eno nti ana kese ehini wonti bibi ehini wa na chese obi ama wa wuram eno nti yebewura epe no mu yebewura epe no mu no ena wo se ahinime ena ewo obubuo no eye bosome na etoso dubaako no na sabre no mframa bi ehu ema nobae na edi awia ena eba no mekire aburu ena dia ekeka ho emo no awia no bono na eho ase enso ka ho bi kube no mekire ma kube no dia ewo bono tachima nkranza ene ne nkura atwa ho hia no eno nti mframa no hua na nyoma no saa nyoma no nyina ebubu eno nti ena efra no se obubuo na openima no yakase bibi eye opede a na eye mra na yewo mu no ene ma yenya na nima no ye dia esua eno nti opeketwa anase ope a yewo mu na esua ena yenya ne din se openima kai se opepon ena edinkan dia mi ka chiro ne se kwan fa so tutu sa din nyina eye emre a yewo ene dia yehu yi broni se weather ena climate nyame yadoma da foforo obese atemenka bi nyame nka obibi ya ho. Hallelujah.